Yamu akwa basonkon from Adom TV Badwam dwumadi so yada ni teko tegwase ne nkranhyensam a wode breye ahomache bia free juada de kosi ne fiada ntina ne de kan ya wutie dia no ahye no nso so wo chena de pa bi chi yen so a yebese hia ne bim enti kase ne broso samede bro ne yetodwa wo mu bi ya wo betini yase ni pensie wu brebia de bia wo man Ghana mu wo kwa kan kwanhia mu National Road Safety Authority for the Sansemi to Jaya de Bebro. Now, for Yakonra Rahosam so see wo abobloshi dwanimu track be a tree a coffee the phone so a moon samno ya de Bebro Sansemi ni Sembi and an opel bete sebejam Cassia or Facebooker /Adom TV Cassiani Cheguo Go TV ye channel 176 DSTV channel 280 Midi de Fia Amankwa Tamaklo Afia Nidia Muti said and 70 more ankasa Etie. National Road Safety Authority mpanifo said debia said nebning inipensia ene efrimu ewo car enkwanhie mu ne senti ewo se nyina yekeka ye ho na inipensia yadofo papa bia ennam wo mfom so ne mum akwantu mu ensama na bibia te senti obehwe won kwa no yensi ano enokra ye de wo mwanyade ye report ye krampo so ne doso Adom TV etwaso Duba kumbuni eye November ending no yehwa kwanhie asie enipa epra nipa ewuo now the tutu afi twa mu de ho a na tesa afi no ase abo ye homoden kakra jese so atete na so tete a echesi aye bibi pa bia atumi aboa Enwechi and a senior manager at the Department of Research, Monitoring and Evaluation, Hannatu Abdullahi, and so Edin Samawudobi Etuja. From 1991 till 2019, pedestrian fatalities have always been at the top. They contribute the most to the number of persons killed. But until 2020, where motorcycles became the most leading contributor to road traffic fatalities. So we want to look at how that has also affected the crash figures for the year 2022, as we are currently. Wamrenumono, it was a transport operators, and Mekwa mechanics, and one way of organizer, Jumena Edwin Dean Equashe National Road Safety in Penny4, and Shishaye Ase, Director of Compliance, Ewo NRSE, and lawyer Kwame Kodria Etuahine, and Chemusei and Wode Etuja. National Schools Inspectorate Authority, Ministry of Education, but yes, we run a school. Now we pass and yes, I will run a commercial service. But pass and Serbia this year, any car 3 or 4 accidents are buses at the Tata cargo truck and number GS 196-22. Enra edwadifo ma eton mako je nene nchene wa bobloshi di okotwifa wono so na ebinum ni Adom kase di nkomo kyeremu a oba ba ko bidie wanye prekro ewo mu ntime kase yede na kokolebu aban yaresabia Adom TV etwaso gina ha na ka no ba wo bele no otwom wonam se kwai na wo di fa ha no ade ba to ha no nte ba ko pe amame hu ba ko no de wa pra ntira ha nyina me hu an se ka kase road nyama hu an se ka no kukukuku an se achia nti mu an se atofo nti wo ma ho ne de wo mu dwane mo ka sister ba ko bia onyi ka ya obi onyi ne edwuma o ka no nko na ka no koton so ntira pra wanye na ha nyina apai driver for no load free inside no mu pia e ya mo ndwi se sebi e ya batan na ti obi wo ti o ekunani so ni adwuma we ya gote ya no anote na o de hwe ne manyina wo isu kwen kakraka da ho we jakwa no twa ne sade fa ho ne so na chita ne ko wura gote Mayanto Adom TV Badwam kase no so na yen konsa foforo mu na organized labor ya wo mo trade union congress asienso se December bosomi mu de to so donu enso wormo co strike na ni nyina ene se wo se o mai photo send ni ba bontin no be kire wo mo se won pension fund no enka domestic debt exchange program no eho so wa meka sa de ne dia ene o mo co strike 27 December o mu ni mbra wo beba oni Adom kase edin komoy
Now Chimuan and I share her. Now in Shamu, let the two say, ye pension now, I walk a home, or winning in fees at the now Chimuani, ye ma say, up to bed 12 o'clock. Say until say a mine a year for one. Ye be share na ya can't charge my for a day I am here. Enti away yasem etiawa. Esan say a mine ye man na ochi na 1 year visa domestic exchange program no. Ya dream say if 27th December ye kobro ya no ba pe ye nyina ye trafie ojumani bia wo Ghana ya wo pension ye pese wo trafie ya se trafie ye ya adwin say ye kokrom na police for be high wo de trafie men kwa adwuma obia eka ho na ya ehia mu ha no adwuma fo ko nyina e wo ma no mu e de ehia ye enti ya semo a ye de to adwuma fo ani mu no. Eni omai photo seni Keno for Riata Senyame ya Duma 2023 de na se Ghana ye ba na hoden so na ni nyina no ye hyehyɛ ya mpanifo de ato na kwan eso e kyerɛ sɛ 2023 besi ye na wie ye na nansen no wo ho a wo ba na ye bedi nkomo emu ba ko ne koso nra wo de sansemi etudwa. Importation of food should soon be a thing of the past. We cannot afford to lose this essence of forward momentum for our economy as we navigate towards stability, predictability, and growth. 2023 must be our comeback year, a year in which we put in place stronger foundations that will allow us to change our country for the better and in a way that is enduring, inclusive, and transformational. Osan editu dwase aban no eni mpenifo bia womo eka bia wom edefa ahomegye sika ho banking eni de eka ho bi no asinkonya ehwe ne ma omudi begu akwam. So far we have all witnessed the gains of the CD over the past week as well as the attainment of the staff level agreement in near record time. These are results of our collective efforts. As 1 Samuel 30:19 says, nothing was missing, great or small. We must and we will collectively recover all. Osan ekasaye edefa niema womudi egu akwemu a ebema Ghana sikasem no etumpon. Our end game as a government has always been to achieve a Ghana beyond aid, a wealthy, inclusive, sustainable, empowered, and resilient society, a wiser Ghana. The necessary precondition for this is a stable macroeconomic environment. Viewed within that lens, restructuring our debt is only but a necessary part of our story. The ensuing years will focus on building an entrepreneurial and export-driven economy as we grow the economy to protect and create jobs, tackle inflation, and strengthen our currency. Adom TV Badwam kase na oguso ehwe na passenger force wo munimpa na no fiada nkomo ba yesa dwoada ye tete lorry first so no wo munim ni nyina na so adobafo bi dia so mdo munti se odogo bi no abe de dada no a ene wono moje bi ni adom kase edi nkomo yi ana me bakra ni yaji 10 cedi first ne nanka yaji 7 cedis Tia bani no ma preso sa omonti yeso omo so omonti yeso man ya driver for so omonti so tanka ya tu patrol mu so anadwo no kura nka omo betuma nwere na ma yen enti aban mo yen o ande omo so omonti ase no omonti so ma ya de ya ene onti police fo hum no omo mo yen so meti asalaja ton papa bi ti asalaja station we to fe no anu ye card ama wom aso omo mani se na mo ya te so no de onya krata se obede obete so ukaka yasi na say ana yante so ana abai fa fa ni mai odi bai bete so ana pa mi ba sa do mo jemi ana mo jemi eti aba no mo kasa enti sadia on fall police for any soldiers ni engu driver for so no mo kasa no to mo ngukrom ni me nyina boy den ukaka se no alife
abra nsɛm yi bɛtɔ dwa yi ana Adom News yɛne Industrial Relations Officer Edema Ghana Private Road Transport Union GPRTU Alhaji Imoro Abbas ɛtwetwe nkɔmɔ na ɔde to Adom News nsɛnkyerɛfoɔ anim sɛ wɔn gu so ne ahyɛmka dwumakuo no adriverfoɔ kasa sɛne wɔn bɛhwɛ na wɔn adi so na wɔn ate ahyɛmtuadeɛ esika so ɛkwan yɛ fa so yɛ to lorry fare mu na yɛ kankyerɛ mu na within 1 hour Ghana ha afa nyinaa ati sɛ yɛ to lorry fare mu saa kwan na yɛ fa so kankyerɛ mu sɛ yɛ ayi bebree kakra afiri lorry fare so ɛnte fro kyerɛ kɔ no sɛ obi gu so ka sɛ ɔnte a ɛnde ɔde pakono na ɔmpɛ sɛ ɔmfa nhyehyɛ no nyɛ adwuma na yɛpɛ sɛ ɔbea ante sɛ wɔyɛ Ghana asɛm na yɛreka Ghana adwuma na yɛto lorry fare mu deɛ a muto mu yɛyi so a wontome nka sɛ woyi so nti yɛde yɛwɔ gyidi wɔ dialogue mu sɛ yɛde drivers no bɛka saa ma na ne yɛkɔ timantam no emu wɔ Nkwanta South hɔ titiw nso a ɛhɔ nso saa adrɔbafoɔ ayɛ wɔn ho sɛ deɛ ɛkɔ bia no hɔ wɔn ateɛ so wɔn nte so wɔ hɔ mu kyɛmu dunum ɛne n'akyi pɔ mmiɛnsa ɛhɔ nso akwantufoɔ yi ne Adom kaseɛ edi nkɔmmɔ yi Ndesi a yɛgyina ha yi no na yɛtwɛn sɛ ɔmo de lɛnta bɛma yɛ sɛ ebia yɛnte lɔre fɛ so ɛyɛ dodo sɛ na yɛnte fi so sɛ nyɛ ka yɛn sa a yɛasɛdeɛ sɛ ansa na bɛdi 1 hour time no na ɛwɔ sɛ yɛdi saa adwuma no na mesrɛ ebisa sɛ fɛs no so yɛbɛte so na yɛte so a pass na yɛ so yɛtɔ no kwan bɛn so ɛna ɔmo de yɛfa ɛwɔ saa pass no so because sisi ya no lord fair no kɔ high no nema so akɔ high akɔtɔ pass a na ɔmo atutum nia ɔmo akoma pɛ nti ɛno so ɔmo yɛ ne dɛ ɔmo bɛte so ama yɛ ana ɛno akyi ahyɛnkafoɔ bi de to dwa sɛ wɔn deɛ wɔyɛ krado so wɔbɛtete so nanso abanka hunu sɛ wɔn mo ɛtɔn spare pass ɛne nneɛma ahodoɔ a ahyɛnkafoɔ adidi dwuma no nso ɔbɛma ɔmo atete so na mi kɔn bɛ ni bisa sɛ anafɛ no aba fɔ ma na ɔnse no information am free region by nti sɛ aba kora yɛ de anya ka nsa yɛ nti ne me de mi nim sɛ na mi kora mi sɛ fɛn de me to me no yɛ tete so ebe tia yɛ to me mi kita ka yɛ tete ndende de yɛ bɛ fɛti because ndɛ market wɛ yɛ wɔ mu sisi apa ndɛ ma na yɛ to mu nyina ko ndɛ sisi a yɛ da so gyina se na yɛ gyina no nti yɛ to yɛ tipe peta yi fo yɛ so sisi a nko a even tra pass na makoto ni me ma me te toro shop mu no krampo no yante so ne krakra no manfo bi nso kyerɛ wadwen ɛwɔ ahyɛntiadeɛ bo a ɛda so a egyina de gyina sɛ ne nim so mo anya te so na so mo te so ɛsɛ ba yɛ de mo de ma yɛ de ɛsɛ do some may be an issue of many you should go so much to my do so so metro na also yes Ndesi a yɛgyina ha yi no na yɛtwɛn sɛ ɔmo de lɛnta bɛma yɛ sɛ ebia yɛnte lɔre fɛ so Johnson Kebeye aban no nso mmoa na local independent power producers no wɔn ni akotene so ɛwɔ yɛnyina ahoɔden ne nsuo mu sɛbɛyɛ a ɛnyina ahoɔden boɔ ne nsuo boɔ akokɔ soro no ɛno nso betumi aba fam fi sɛ yɛ ahɔhoɔ nti no woyɛ ne dollar yi kɔ soro pɛ na ɛno nso aka ho na nsuo ne nkane aboɔ kɔ soro sɛ yɛ de local foɔ no hyɛ mu mmoa ɛbɛtumi aboa wɔn ne Adom kaseɛ ɛto so ideally yankasa aban aba since 1992 esanka womo encourage local IPPs that just Ghana for no esem encourage binum esane ma etem bia ye hyeda na ye o so hwe a president Nkrumah o peke business be office o betimi aye na o support wo mo eno mo ma mo so sane se ye no ya peke be o ma office o betimi aye Ghana for betimi aye o ma momumu so no dollar mbam cedi na cedi na ba mu no so na wa strengthen cedi no sese PURC no etnase ede nhyehyeye egu akwamu ahwe ekwan ye obefa so na ebo a ededa enyinama woden so ene nsuo so no wadane mu na se ne bo beye den ne yebisa se eyomanfo a wode nsuo ene kane edi dwuma ene betu ya na Director of Research and Corporate Affairs ewo PURC Dr. Eric Obute eyi nsem ano no enu nya begina sedia ye competition na say well these are the numbers inti aban numbers ni new na aban say okay because of ebia said ya nema SE no onu befa ekana
na eno there is aban na be fasa e ka no but ye there no e wo POS no there etimi ya ni say ye numbers no na dia ma board no betimi e dia ma aban say see nti saban say on obetimi afasa e kana na afa so see yen pass on to consumers nso na pass on to consumers osai so ekyerɛkyerɛ okwan a omanfo betimi atete eka so e wa nyina mamode ene ensuo ho. Now in terms of individual no energy conservation the energy conservation also share nyama na wa use anytime we use sa nyama no e bia say iron na person ya also boaboa nyama ni nyina na what nyama no so over a period of time.